so obekai men sorry with your sorry or them oh yo nyame dada na adum nyame dada na die yesum no dada na oye Abraham ni Isaac nyankopon samre so they like Sompa page na share link no na fa comments no sombra no bi so NTV aye MCR azuka beba na pamfo nyina ye chia ma entia mo amo bochidom ye chia ma Sabre bisi preach bi abo atwa busua bi ne abese no abusua bi so twajo abusua bi tie mo so nyankopa hwe so hwe maso hwe asaforo so hwe kro so na one wa trakonya esesabo de urade ase na hima ono watra konya awasabo de urade ase abusua panyi awaso de urade ase abusua na oda no onyame kania sa so no nyame somfo nyame sofo a de asafo na hye osa asafo ba nyina ti ase esiafo de woya wawaju sabre papa utie me ne mama utie me kafie wura nyame abofie ni nyina ho Wonya mekania and now here say nya mekania no bedi wani nya mekania no bedi umanenim yes oh revisa kania ne di Israel for the free mission esia for the uya edikodu kana jojo sa kania ne your friend say oja fedo na your friend kania ne say na your friend kania no potoka say pillar of fire. Kanye no bedi o manim. Amen. Kanye no bedi waju manim. Amen. We different we fiba so kanye no bedi waju. Amen. And now no pay any day with the bay adre. And no pay any day with the bay adre. Make a Jesse Bannon. The full and in it. Yo, dear for somewhere best run on my obey your him. No pay on your mechania or none American who has some and now no pay. And I dream on your make why best son of us with the tune to Yankopo year radia. Oh, Shane Yankopo son in you man. Yes, no okay, or semi could die. Now me die. Now, I dare cheer, no, Oyamen Sano, yeah, just some 103, verse 1 to 4. Me crash the rade. Na me muade na shani din kronkron. Me crash the rade. Na ma ore mfi ne ye opanyina. Ono na ode won fom so nyina che wo. Na osa won yale wanyina. Waje won kwa efri amnamu. Ode na adoye ne mobro hu bowo abotire. Ode ade pa hye wafro mu ma. Na omranti blemu ye foforo se akode. Amen. And identity ni David mum. Ye ma ye kra enhire wrade. Jesus. Ewo onyankopon ade pa de nyame ayama weekends nyina obiko ye bitutu kwan nyame de wabuso nyina kwa baketrema da wabodwem mojari di wa mu afrosania bie wa no wo fio bie wa no ewo dam ho bie wa no wadwuma mo bie wa no wakai no mo ka bi be kire wrade let God hear your
Jesus. Yankopon shiraupi. Sa enanu pay oda nyame ase. Africa sembi. Ose mekra ema ure mfi onyame ni yo pay nyina. Onyame kania. Ono so no sa wo yarewa ni nyina. Ono no ogugu atanfo afidi ahodo sunsun tia ho nyina. Onyame kania. Ono no je wo firi obonefo ne nse. Esiafo de wo ya. Me person genuine ba mi sa so de danase. Ma umu ade nyina say yi na ya no pe. Esiafo de wo ya san. Obi ehwe mo bi tie mo yare da ho nyina waso mu. Wadwuma say ni nyina emu waso mu. Aware say nyina waso mu. Atomfo don asolete nyina waso mu. Obi man so obi kuru so. Hey, Pio, I don't come be children. Oh, yes, Papa, Shadabo, Sobrando, Jesus Christ. Yankopon shiraupi. Se oda radia se. Ose eye na fata se ye da radia se. It is good to thank God. Eye MCR Azuka Bema Monchaki Facebook no maye. Monchaki Facebook no emaye. Ebra so say ye tie nyame asem ne ye gina so bompai. Onyame ba ko pe. It's time for the word of God. Onyame ayade. Emra so say ye tie futu sem. Ne de bompai.
adwuma so no how the money akoto and na anopay dia na otwe na twam no ni bibia nkoso yi ama na Sompa service yes jayo hawo ni nyina mu mawrade na awrade beye jai wa mande ni nyina mawrade na awrade beye ukoda na ni nyina ja mawrade na awrade beye ebia wo hwe ye utie yade edi wunya yade edi wunya nyankopon wa hwe ye bo se one na ye yade safo my God o se ne man tampian mu no de sa ye yade wa yes ebia wo tie ye ebia wa dwuma sem aye den ebia ka bi abeto so o se kana ye de no o se asenua no so e na watu aka no onyame ba ko pe ya ayana na ono ni dini aye biafo ni dini aye biafo yes wadika yama nipa dodo na wo so obeyama amen obiso se osofo ma wari egu obi se osofo meyefudie no ehwa aye den ma wosem aye den obi se osofo me mane sei osofo me mane sei nyame somfo me mane sei mon ka me bible Eradi ode ne saka Saul e wo Damascus kwa so ode ne sabeka o mara obi se medjuma ne gu medjuma ne sei e ka beto me so e ka da medjuma ne so Eradi be djuma no medjuma no be se ya peja bi o obi se matobo ni mo me ne me ho papa be pese me ye me nti me ye ene makoto ni abonefo bi mo me de me ho akodon na fofo bi makodo nipa bi achi ama makoto bone mo ene bonen ketenkete bonen ketenkete eno ne ye ba Sompa services so a yes ja ni nyina mo ma urade na urade be ye ene bi wasam no ko Acts chapter 10 verse 31 and 32 asomafo nyuma tidu imu aduasa ba ko ne aduasa mienu no na o se Cornelio wate wo mpaebo na wakai wo maburu ho ade no Nyankopon anim enti somako yopa ko hia Simon ofre no Petro ote enwuma hyeni Simon efie enwuma hyeni Simon efie wo empoano amen amen hallelujah amen verse 31 they say erade obekai wo amen verse 31 and he said Coronio thy prayer is heard yes and 10 alarm are heard in remembrance in the sight of God not just say in kaye nyame be kai we na no pay amen Intena ya me say bompa ye say erade kai me yes erade kai me amen or say erade ayeden kai bompa bo nyame obofo na ekasa che Coronius no nyame bofo na ekasa che Coronius say erade akai bompa bo ene erade be kai wo amen erade be kai wo mano erade be kai wo adwuma no erade be kai wa wo sem no wa kwantu sem no grata sem no se nipa bonu for wa sore etia wo a abusuam aware mu osofudie mu wa kwantu sem nipa bonu for no erade be kai wo amen na erade on kai o kekewo nyame kai Coronius no onsan ka chese mesan emma shebre mu aboafo destiny helpers san soma ekoyoba no boka koto berima bia ya friend say Simon and na erade be kai ho amen na erade be ma aboafo amen obe ma okuru aboafo amen oye na aboafo amen ma na aboafo amen erade be ma aboafo amen erade be ma wadwuma no aboafo amen destiny helpers o say Simon
Awurade akayo. Jesus. Wakayo mpaibo. Yes. Enne so obi bebo mpaya. Jesus. Awurade be free suro so akai ne etie no oba kai mpaibo. Yes, Lord. Se nyame ba be hwehwe Awurade ni mu mpaibo kwa so. Lord. Se Awurade ma be tie magu Awurade aso mu a. Jesus. Awurade so ba fro suro mosfro na wakase. Eye Moses. Ma tie me man wo Misraim no so frɛ. Yes. Ma hunu wo man hunu. Ma tie wo mpaibo na masane aba. Ene Awurade be sane akɔ Europe. Amen. Be sane akɔ Asia. Amen. Be sane akɔ America. Amen. Be sane aba Africa. Na wasane aba Ghana. Yes. Oh na bebe bi owo bi a wutie wo Ghana bia no. Awurade nam ne dom so obeti mpaibo. Amen. Ena no pe ye gyina nyame asɛm so sɛ nyame tie Coronius mpaibo dia. Ena also bio wa no sɛ Awurade tie me mpaibo. Bio wa no sɛ Awurade me hawde ma manie ni me so tie me. Let God hear your voice. Open your mouth and pray.
Jesus. Nyankopon shira opi. Amen. Say oni ye bom paya no pay e was Sompa first services so. Oto aso ose no obofuo no esan ka kire koronu se. Enye se nyame atie ompa ebo keke o. Na onyankopon tie ompa ose san soma ekoyopa. Na ho ena obako hu Simon. Na ntia se onyankopon san ma no hyebremu aboafo ye bompa ya ka che Awurade se Awurade kai me mano kai madwuma no kai mawadwe no Awurade ma me hyebremu aboafo na wotwe yo eneda yo bosume yo bia wa na se bompa ye yes Jesus. Nyankopon shira opi. Amen. It's time to commit the day into the hand of God. Ebraso say ye di enede mu no hwa Awurade nsa. Twere sam say da bi obodi say eda no bone dawson e wo dan mu. My God. Na ye mpanyimfo susu bu bese. Say ade chene ante asem bone a. Yes. Mpanyimfo kro ya say asem kase e baso frankansi so. Yes. So asem no ba no na ye si asem no ginaye. Say eduru ha gina. Ye Nyankopon asem so was Psalm 102 verse 1 and 2, Psalm 102
verse 1 and 2. Na ya bompaye agya ene de muni nyina hye Awurade nsa asra Awurade. Oh Awurade. Oh Awurade. Tie me mpaebɔ. Tie me mpaebɔ. Na ma me sufre nu w'anim. Na ma me sufre enu w'anim. Oh Awurade tie me mpaebɔ. Oh Awurade tie me mpaebɔ. Na ma me sufre nu w'anim. Na ma me sufre nu w'anim. Enyi w'ani hinta me. Enyi w'ani hinta me. Da me ho hia me no. Da me ho hia me no. Ble waso asema me. Ble waso asema me. Da me sume frɛ no. Da me sume frɛ no. Yentem gye me so. Yentem gye me so. Amen. Ene die na opese nyame gye wo so. Die ho na opese nyame eyi na ni hinta wo. Ene obi se na adwuma sem. Ene obi se na pomuden. Ene obi se ne ba. Ene obi se na waresem. Ene obi se di obedie. Ne di obi se yare tete no do. Ene ye bompa ye gya ene demu ni nyina hye Awurade nsa se Awurade kai wo. On kai wo ne anopai. On kai wo ne awie. On kai wo ne anwumere. Be bia wo hwe ya wotie ya wo ne ye bompa ye. Be wa no se Awurade kai me ene de. Awurade ye be bobru hu ade. Be wa no na bompa ye. Jesus. You can Matthew chapter 18 verse 18.
Ɔsi yɛ kyekyere na asase so ɔbɛ kyekyere ne soro. Na yɛ sane na asase so so a ɔbɛ sane ne soro. Kasa Awurade Yesu. Ɛna anɔpa yi. Mefrɛ nhyira. Mefrɛ bambɔ. Mefrɛ mpagya. Mefrɛ numunyam. Mefrɛ adom. Mefrɛ akɔhonsan. Sɛ ɛmmra me so. Wɔ Yesu demo. Awurade kae me ɛnɛ de. Kae me ma ɛnɛ de. Awurade yɛ madɔyɛ ɛna de. Yesu demo. Awurade boa me. Ɛna anɔpa yi mebɔ mpaeɛ ma obi bi a ɛnɛ ɔne yɛ som wɔ Sompa first service. Oh yes. Yo oyare bia ayaresa ntɔ no so. Amen. Di oyare bia nyame nsa ne yade. Amen. Ene di ohwe yan otie yan oton a yento oton so a yentua. Ene Awurade nkai wadwuma no. Amen. Awurade nkai osika sem no. Amen. Dwadifo nyina me fratofo mamo. Amen. Dwadifo nyina me fratofo mamo. Amen. Ye to so a yentua. Amen. Mo amoye mo adwuma nyina Awurade nkai mo. Amen. Me frɛ adwuma yɛfo so ɔmo nwura mo adwuma no mo. Ɛnɛ ɛbɛsi mo yie. Amen. Ɛnɛ ɛbɛsi mo adwuma yie. Amen. Ɛnɛ obi bi a ɔyɛ abayɛ adwuma woyɛ ankora adwuma Awurade nkae wɔ. Amen. Yɛ nipa nim adom. Amen. Yɛ Nyankopɔn nim adom. Amen. Akwantufo nyinaa ni adraverfo nyinaa yɛ de mo hyɛ Awurade nsa. Amen. Ɛnɛ yɛ fra passenger fo mamo. Amen. Ɛnɛ yɛ fra passenger fo mamo. Amen. Ɛnɛ akwantuo no a wotu no yɛ de ho hyɛ Awurade nsa. Amen. Ɛnɛ Awurade ma mo akwantuo mu nhyira. Amen. Awurade mfa mo nkɔ. Amen. Awurade mfa mo mmra. Amen. Ɛnɛ mo ho ma asɛm. Amen. Mo a mo yade gu hospitals ahodoɔ nyinaa. Oh, Jesus. Onyame ayaresa nwura hospital hɔ. Amen. Mo a mo yade gu dɛm Onyankopɔn ayaresa nwura dɛm hɔ. Amen. Nyame mfa ne sanka mo. Amen. Ɛnɛ obi sɛ m'ani da so asa. Deɛ mɛdie deɛ mɛnom. Ɛnɛ Awurade nkae wo. Amen. Awurade nyɛ wo adɔyɛ. Amen. Me fresh brɛ mu aboafoɔ ma wo. Amen. Me fresh brɛ mu aboafoɔ ma wo. Amen. O amen no wɔ fam o. Me fresh brɛ mu aboafoɔ ma wo. Amen. If your destiny helpers. Amen. Emra wo maso. Amen. Emra wo dwuma no mu. Amen. Emra wo awade no mu. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Obi man so. Ene de ohwe de otie obi kuro so obi man so. Awurade nkai wo ho. Amen. Awurade nya wo adoye wo ho. Amen. Nyame nya wo mobruhu ade wo ho. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Jemeso say amen. Amen. Ye bom pa yo sofo. Ahwefo ye bom pa ye ene evil agenda. Bronsam gire tuo biara ne bronsam fidie a wo sum wa dwuma mu wa brabo mu asetre mu asafo no mu ebusua no mu awade no mu obi man so ho e wo se nyame jatom. Amen. Saa so no obonefo no da ye boni bi a waso ene evil dreams to break it out. Amen. Osofo ya jeso sofo Philip ya jeso any evil agenda we break it out. Amen. Any evil plans we break it out. Amen. Obonefo ni hihye bia ye gituma be ye adwuma ya mpreso enya adwuma bia wa no bompa ye say Jesus.
the name of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Nyankopon shiraupi. Sabre die. Yanko nenko tie adanse emra. Eye Sompa first service. Nyuma Nyankopon ye ema foforo a ofre edi adanse. Na wonso wahu se wo so haw no wo gya ni nyina mu ma urade a Sompa so urade beye. Yanko nenko tie Sompa first service adanse emra. Hello. Praise God. Hallelujah. Out of 4 baby na dia na urade ya Sompa first service so. We need a great tour. Yeah, Radia Minister. But I watch you and Paboya and Amaya. Once a woman that will tell me. I live in China. You do the hospital, doctor check my BP do 240 140. And so that's my way. That's Dan Kanyame. About a month and I'm swimming a hot feet. In the bathroom, in sooner near one. Through Monday, you soon the sack of Barcelona almost okay after now, about 170-90. Again, I'm going to say, my young and I'm in problem. In the I'm a man who said, Amen. Praise God. Hallelujah. Udina be our cast friend and dear Radia Yama or Sompa first service. Hey, Papa, the Sierra Pay person and the last and kitchen. And then the cinema really dash. Papa, the sea and the guy see a month of young piano fool and once and to see a dear. Hallelujah. Amen. Last the kitchen. And to when you're dancing, a sick dance, and I dear dance. Papa, you see the car dance here and let me car this year. Hallelujah. Oh, amen. When it does a rather sounds and Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa friend na dia na Radia Yama or Sompa first service. Papa, me did your drum for say free quadra so. That mean me time a pound. The baby soon be sick and me. I'm a bompire. I mean, you should and I'm the big girl of Fusun. I may have born me. My from one from Bra. Hallelujah. Me the only baby no share Christo Mujem. Yamen Kwaswa Mama. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa friend na dia na Radia Yama or Sompa first service. Because that's a swami. Dia na Radia ye. Madai Gami. And for one we born upon a pay. And you may have and you are the mission one winner. It's me now. Kaka without working stick. Not just the Puma without sticking out to the I'm with me not here. It is a said the Puma to my 200. I'm a clear to me and I take a cracker. No, Amen. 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 Also, bet me a friend 0557 000 967. And I have Mammy for. Praise God. Hello. Udini baby au kase flow na dia na baby merci papa. Dia maya mama na dos. Na men tia for us na me abona. Ya me so ya dia was super first. That was super first services. Hallelujah. Me bom paye se rade ma pomodeno enye kese wo Yesu demo. Amen. Udini baby o kase flow na dia na rade ayama was super first services so.
before me see because it's the wine. It's not a real habit. Me a stroke. That's the landscape crana and point me that so. If you know, me no me the big gumi home. Radio drum and yepa. Hallelujah. Radio washe nyuma papa se no. Erade ma ya apomode na ewie paye ma ho. Amen. Ya ke erade ma no tunyira. So ntia bofo ma. Amen. Hallelujah. Odine baby okasa fro na dia na erade ya ma Sompa first service. But I from my middle kumukasa fi Cape Coast. Cape Coast. The radio ya mam ndida. Nsi ye di fi TV ni mo. Before you time we see in promise in snakes over the intimate na atum amwanan. Na bon pay na ye na nsu. Ndi dem so anti na mentasi na mutnya mu konkron. Nsu me this TV di. Say we na bishop ka say we na ma. Santi na mama nti beli na we sin there ndi dem nsu. Mensanti madachi musanti tupe madacha na mukashe nyemi ndenya ni waya dukasama na chese okoda bia ojonso sa chese dama wa ojonso kura musanti tupe Kristo mojem ya menkoswa ma yade no tuntwa kura amen praise God. Hello about FM Kasafin Kwapong. Everybody know the Amamo. Mo. Everybody know the Amamo. Come on, for me, Kasafin. We need the piano. I want all my people. Sorry. I don't say you come to them. No more wines or down with no gas and money back. But I mean, you so into never so much. I mean, no more about that. I mean, I want to make the family and then pass on it. I don't know. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okasa friend na dia na radio ya ma on Sompa first services so. Papa me dey fear da kuma me fra bo so. Papa me yale pa se nense amidi mo chi amene mo bompa no na me adawroma me ho ye papa antimi danyame asepa. Hallelujah. Me sa bompa ye ma say yade na en asien tukura nya wa pomo de na fa kwa adwuma so. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa from mami na dia na radio ya ma on Sompa first service. Mpacho fa ma ni duki bo so Cape Coast. Cape Coast. Dada no they nyame ya azuka siamam to ne time and oda mo to nyum de nyame asi. Na dada ani na mo fa de mo susu efu ode. Nyame na dum nyama de su wecha ntana pemi ha bukada nyame kan nyame. Amen. Tuntu mikanyame kan fun kanyame wo de wa ye. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Some culture Sompa first service onyankopon eye juma. Enti sabre mo amhwe TV na mohwe TV ne dia ohwe TV ne nima obehu ye numbers ne miensa ne nyina woso frɛ ye ne obebɔ mpae na woso bedi adanse. Na mo amutie radio no number ni nie number no de di kan ye 0557 000 967 mitimu biom 0557 000 967 number to so mi no 0557 30 90 80 0557 30 90 80 na number chat was 0553 535389 0553 535389 sabre die ofra mene mitim no ye no be bompae sabre obi opese me bo bibe so mpae mawa obepeja say ya o phone or cell phone obetimi apeja na me no wa bompae na say insure bibia o documents bia me no bompae ene obi bia o hwe ya ahomachen
ana ewie ana anadwe ɔman bi a wohwɛ yɛn na wotie yɛ free de wapagya ne phone message bi a wotwe ne mo kwan email bi asasa email wo ewo email mo o gmail mo a ache ana se ko bi a wohwɛ ana se nipa bi a wotwe so obefro ana se sike bi a asasa ye send o me bomb pai sa de bi a esi kwa bi a Awurade nyimfiri ho Awurade ma ye mfraw o yeso dem ya email ya nteso obi bia wapagya se nsuo ade bia wapagya no me bompa ye frɛ nyame adanse se nguso me frɛ nyame adanse se nguso wo yesu demo na abompa ye me so say amen o nyame nhyira opi se ne den so o say wo mre na o join Sompa first service dwumadie efri dwuada ekosi eye ne fiada ahomache no num kosi no nsia frobi na obi so frobi na ka che obi se Sompa first service nyankopon ye adwuma saa nso na enanwumre yi nso ebo no kron kosi no ndu a ye be hia wo sida awa no so nyame nhira sa wo sai wo mre na wo ditie have a good day bye bye. Wante unipeduase a wote ayaresase